Yo sabre ya bom paye na e de ho ahye Nyankopon ensa tumi nyina rura wona ni munyam ne kasiye e wodia ene nso so ame kwan ame ba wanim se erade ye mefa wasam ne anwunwe ho se wasam a ebai ma ahoden ene tumi ene kasiye ene woni munyam eni akire na enye nhyira mayen eda wase ewo Yesu din yimu amen amen ene nyango paase se ene no so erade ehu ye mobo na sam kronkron ba ye nkyai na megidie se na nsan ya suye na mebebre no afa mo kai erade asem a na nsan yinyina ya dwendwen ho de dibora ho nsam ne barak nom ni ade woye barak ne boni mu ene se woye barak ni papam ni nyina no being barak today negatively and being barak today positively ene esua ho asem bebre na no kwasem ni se inyamre ne kenkai onyame asem no Judges chapter 4 and 5 no chapters 4 and 5 and some papa na adisua bebre no wo mu a say ye break ho kakra bi na ya hwade a ebeboa papa na nso wade de ye beko bia no ene ye bekoro amebo behwe Deborah ne ho asem no pa 3 pa 4 ni nyina ho a ho asem beba bebre de beboa ye nsem bebre no a na wo mu nanso minimse Nyankopon so ene ye bekasa na ene no asem no a ye bekasa fa ho no ye tanta na mamo ansa nti ene no SISERA on the run SISERA gane ene ne ye ka ho asem SISERA gane ene ne ye ka e beka ho asem no SISERA on the run minimse SISERA die ye ka SISERA mo amotie nyame asam ni nyina fa hu nyina munim SISERA akro se oye army general ana commander army commander no na hwe heza eye ohene jaben na srafo nyina so panin no to oye osahene kase pa na oganeye ene ne yebe ka ho asam nti na asem di ne se SISERA on the run na yebe hwe na mum ye ka SISERA on the run and then as I say SISERA ogani akohen ena ehin ne ba na dwene mu na ogani akoro ne hin ne ba na dwene mu na munyina mo answer say jail oba jail ni fie ana oba jail ho asem ana haba ho asem ena ba na tiri mu ndi asem a eto no ene de ene e ba no so no udwaneye ti asem so to ye ni ayen so hwan ho asem ne ba ye tirim so yenyama ni huna anasa asem e ba ya akwa mu a na bibi buru ye so a yen so ehin ni dwane koro rade nche na ho asem ne ba ye ni ankase ya adwene mu se unya asem a hwan na the first person ne ho asem ba wa adwene me hwan ya na ehun se commander yedie je anasa ni fie ane anasa je ho asem ne ba ne tirim nti ene no na ansa na beka saa commander en ho asem yen kan ye ho kakra bi ne yen hwade ewo being barak today negatively no mun me say mo kan ho asem a yesi nyamesom asem ba ye nche ne kire se Nyankopon som mu no ye kan nyamesom mo Nyankopon som yen som mom Nyankopon ne som no yen ankasa ya asadi a Nyankopon de ama obibia so wonya no Erade asem de eba a general information ana Nyankopon asem eba nyina ye nche general ba de eba ye ankra bia dia ne mom nyase bia ye nyina ne yeso mabomu asem no ye nyina di so bom ti ba akoto a ye nyina ya to ba akotimi di so a ye nyina di so ya bi eba ye nche aberekro ekene yesa me nsa awade me mokro no but individual ababa ye ankra bia sadie eni se media mi di so na wa ni so a Onyankopon anim no meko heaven ndenye asam enye yensom Nyankopon mum enye no nso ndi nyamesom no se dia ka no ye ni ankasa no ye ne ya sadie enye collective responsibility
onyankopɔn ne som no asade ewu mu no ene asodi eda ye so no enye collective responsibility say ye nyina ya asem a no nya sa ena enye sharing responsibility say enye shared or sharing responsibility say onu obi asade say me ne kunu me ne me yere na ebo musum nyankopɔn da bi eye individual affairs eye ankra asem a enye masem ana ye ne namfonom ana ye busua ana ya ware ye kunu ne ye yere mo asem a mo me mfansi adwene mu de obi a wo so nyankopɔn obi a nsa asade a wo nche no obi anka ho wo nko awasem a wudi so a wo na do bekɔ heaven wudi so ani so ma obi wudi so fa se ho adwene mu saa ene ne kura ye kan ho asem kyerɛ wo no nti so obi boa wo de ana wo boa wo sɛ obetimi aye ho aso nyankopɔn ne mo nya sɛ de wo boa no de nyankopɔn fa na so aboa no wo ya di ama no de bi okɔ heaven afa wo bekɔ mo nsam de mu a wo bekɔ mo nsam de mu afa de ani ahe no nso nti obi a ye he no nso nti asɛm a yewura eye barak munina chapter 4 mo kai sɛ ɔka kyerɛ Deborah sɛ woni me bekɔ de a ene e mekɔ na sɛ woni me nkɔ de a ene e me nkɔ. If you will go with me, I will go. If you will not go with me, then I want to go. A very bad statement pa. Sɛ woni me bekɔ de a ene e mekɔ. Sɛ woni me nkɔ de a ene e me nkɔ. Me nyankopɔn asama ba won kyerɛ sɛ barak me soma enya woni Deborah asɛm enya woni obi asɛm a eye radia enhyasem bi aba won nkyɛn ayi firi otumfo nyankopɔn kase ne nkyɛn aba won nkyɛn na wo nyankopɔn kase we asɛm ba won nkyɛn ya na wo gyina Deborah no radia asɛm fa na so ba won nkyɛn ne sɛ wo Deborah sɛ wo ne me kɔde a ne me kɔnye sɛ wo Deborah be hye o hyasem a wo won nkyɛn no wasade wo de ne behim na bi enya yesa enya mfom so kase pa ti won sɛ ha sɛ yehun sɛ baraka ne ho ampo nyankopɔn asɛm ho ne ho ampo kora wo nyankopɔn asɛm kora ene bebrenu a saa nene bebrenu a hompo nyankopɔn asɛm ho ebade asɛm a bebrenu a ebi wa hompo pa ne suru pa ewo nyankopɔn asɛm bi wa yemhie pa wo nyankopɔn asɛm ho ebi so hompo nyankopɔn asɛm bia ho na waka nyankopɔn asɛm ho Isaiah 68:1-2 a wo se ebade sie nie oso ye medwa na asase menante ntiaso eda be na mbesi ama me na hene me ho me bia na yenim nyina me nsa na yoma ne me nsa na eyoye na wose na ebade asɛm nie na de mehwɛ no nie de obɛ ne ho ase na ne ho abubuo na ne ho bopo wo masɛm ho ne ho bopo wo me masɛm ka sɛm mo ne na ne nsa gu ne ho na ne nsa egu ne ho na mu a fanfo respect bi a ebi no me ya no me ka ho da bi eye obuo bi esuro bi ahopopo nyankopɔn asɛm ba na ka ne ho ahopopo nyankopɔn asɛm nyankopɔn asɛm ba na onya ahopopo a enkoanka de wo kan ye no tin nsɛm we firi ye no mu ba ene ebu ho na sɛ yi na dia ɛkyerɛ sɛ Awurade asɛm no ye ho bopo wo ho ti wo sɛ ye ho bopo nyankopɔn asɛm ho nti anti awarofo ne vanse bia esujafo ne ankranko na busua ne ade no se onu obi esan na hu se ne ho punya ngopa asem a ya hwe ni ye pa to bia onu ho punya mi asem a hwe ni ye onu obi esan na hu se we Kristo ni kwa na ne so nyangopa na ne ho oni ho po nyangopa asem a hwe ni ye na ukunu kura no a hwe ni ye we yere kura hwe ni ye wo se Kristo sum no so Kristo fu mu no okwa awarofo awarofo a wo so nyankopɔn no yekɔ awarofo mu awarofo ankasa mu no inya 3 groups bi a na me boa meka ho asɛm da bi group no okɔ awarofo mu awarofo mo so nyankopɔn no ibenya na 3 groups group odi ka group 1 ya awarofo a wo mu nyina is very serious is awarofo oba ne be ma no wo mu suro Awurade pa wo mu nyina ya mmɔden bɔfo a mo ka Awurade mu ba akɔ no group 1 no the group 1 no and akɔ group 2 no so a awarofo no so a omo so enye very omo nye serious do omo so nyame die ba omo mere ye an kwaka bia ni omo abrabom eno so ebi hu awarofo ho the group 1 no a majeche mu no omo me serious group 2 yangofo bi omo so nyankopɔn die but omo nye serious and after group 3 no so okomo no so a obenya ba akɔ ye serious ba akɔ so nye serious either so oba no na o ye serious pa ye che ni kunu ananse ikunu no so ananse serious pa ache ne yere yeso nse ba ko ye week ndi sa okọ Kristo fo awarofo omo Kristo mu omo so Awurade no ija ne 3 groups to obitum de asenya no to aware ye ho ahwe sa wu kunu ne wo yere mo ye group mo ka group be ho mo group 1 na mo hunu enya no asem eye ne yemu
omo serious oba na esuro nyame be ma na esuro urade omo nyina so nyankopon do obi an kura na sade ade na akomu ba akon group 2 so omo nyina ye weak yes omo mmere omo so nyankopon de but mmere ye nko a mmere ye twom weakness nko a so omo de na omo so nyankopon de ba ko e serious ba ko so nye serious ba ko e serious ba ko nye serious no eduru me bi a ya na de o serious no so no ya na say wow the onye serious no so wow you serious one you very careful pa no ahwe yi a ono ni the onye serious ni weakness no ebe timi nso abesaw ebe wi ase na afi onye serious bi o mo mpa nso mo mpa ye bi o oda na wada kom chen onye bi nyame asam kwa wonti asoro kwa wonta ankoje se ebe duru me bi no na ne mere na ebe saw and the side news na say enya ni gisem ena the ono nso ebi a o mere no nso no the all thing omu ne we very serious we very strong no e wo mo no so duru me bi nso a na ono nso ni seriousness no nso etimi nya ne the all mere no ena e good news ena e yasem papa se obi ono so oba na wo din wawurade mu na be ma na wo din wawurade mu a ono ne seriousness no etimi kanya nipa no e ma ono nso ejina ne na so dia na yenti ase se awarofo ye nsom nyankopon emmom ye ware bom ye bibia bom ye tena bom ye bibia bom na nso nya ebanya msom dia ye nsom nyankopon bom wona o yire nsom nyankopon bom nti hwiye enya wadwe ne se wona wokunu ye serious o wo ye serious o wo ye weak o ye nsom nyankopon bom obia nko na asade different American dia ba ye nche no ho ase na me kama kire mo nti ene nyame bo asemwe me kan ho asem pa ye pa ndo bia enya na asade nti it couple bia de ma nyangopon ne na asem nye wa ho odin wo se nyangopon ne na asem wa ho odin dia a wa wie nti na ene message na me de e ba no nso se na maka no Matu me say SISERA on the round SISERA dwane nana odwane ko fan yen hwe na yesu nyangopon se yensu yesu nyangopon kuri de ne ma SISERA dwane ye asem na ato no enso ebedu mebi na asem ato ye na e dwane na fan na ne yensu e dwane akoro yehu se odwane ko SISERA enchai na ni pasa asem ato ye ne ya na edwane ko ba bia ebia ye nso ye benya dom asamato ye ne a edwane ko ba bia ebia ye benya emmoa envanse ya adwene mu di ese asam nya nto wo asam nya nto wo de a emwo enyankopon mo wa nyankopon asam kra hu nhia ni masam to nipa a odwane ko ba bia obenya mmoa so obi pa yaresa okọ ba bia yaresa wo ana obenya yaresa so obi ni ahoto a okọ baabi obenya ahoto ndi asama di yeti obi enti ni ye pa na nipa bi ene de na wa ahoto obi ni asomdue a baabi obenya asomdue ne ho na obekoro so obi po oje a e wa brabomu asetena mu ehu bi ni suro bi ne obi se bi o how bi amane mu a okọ baabi a obenya woje na ena di nipa epe bia ne di okọ baabi a ne nsa osusu se ne nsa betimi aka di owehwe na asam nto wa Onyankopon na asam kra na ho hia na asam towa na abehunu na bi wo ho a asam towa se wan kokora enkaye se nka wokora nka wan kokora nka na nka wu ya nkaye na ebege nka Nyankopon asam ahwe ne commander SISERA asam ato no se odwane oboafo ne hwan se owu pam no ope bia nkwa wo na onyama bi ko ya na ebi ne owu mpam ye owu nyansi ye so ohaw nyama ye fie enti ebia de Nyankopon se nya kura ho hia ye ehu na owu be pam da bi e bom pan so owu mpam obi ya de owu pam SISERA commander SISERA nanso odwane ye na yenhwe nka nyame asem no a ewo Judges chapter 4 15 to 22 na meken ka wakra obi mi Bible no na bade SISERA ne enti ase na nyina ne dom mu nyina basabasa enkranta no wo barakanim na SISERA efri ne enti ase ne mu esi fom dwane ne namu odwane ne namu ese commander no ofi ne na child otum na wodwane akoro 16 na baraketin enti ase na no ne edom no koduru Hadumi na SISERA dom nyina toto nkranta no anka ba kumpo na SISERA de ne nan edwane ko kenene heba yire
jail entumadan mu oba no entumadan no odwane akuro efiri se asomdwie ewo Haza hene Yabin ene kanani heba efie ntam maami ne kunu no ne na Haza hene asomdwie o montam pa na so munyina eka hono dwane koyen yemfanhye Yabin mu saa na okay 18 ho na Jeffrey edi koshia SISERA mo hanu nso yababo so pa yi pa no ka kire ne se mane miwura mane bra me nchen ensuro no omane ba ne nchen tumadan mu no de kuntu kata ne so no ka kire ne se mame nsuo kakra me no mo ne so komo de me no osane nufusu adia ano ema no nomye no kata ne so no ka kire ne se gina ntumadan no epona no na se obi ba bibi sawo se obi wo ha o ka kire ne se dabi 21 ho ena heba yire efa entumadan no pewa dadu no fa sa pama ikura ne nsem no okọ ne nche bre no de pewa no kobo na so tro mu ko si fom efrise na obrenti ni wadahate no wi na hwe Barak eriti SISERA na ya jail efredi ekohia no ka kire ne se bra na me nkyere wo obaima a wo hwe no oba ne nkyere no na hwe na SISERA eda ho awu na pewa no atua na sunum na funum awurade asem nie ye besua bibi kase afra asem mu na megidi se ebeboa yen ise ya asema to commander SISERA asema to commander ise de owu pam no waye wanted ye penaku no enti wo dwane na onimese be dia wo kono obenya bambo protection onise be dia wo kono obenya deliverance obenya ogie obenya peace obenya asomdwie onimse baabia wo kono ebeboa no se nipa dwane ko baabia nipa edidi ko baabia ne ho bedwe no na ana se nipa didi ko baabia ono ankasa bi se obenya asomdwie nanso okọ baabia na owu ankasa wa wonim se owu pam no asamato no okope nkwa nanso baabia wo kono se ne ho na owu na ankasa ho na se ne wu wo se nka onim anko nipa ya ne enim de enim ya enim enne ebetu ye che kokko ba bebre na ene odangopo eboye kokko na okọ ho no se de enyina ye kenka adesua yim eno ma firi ase se edi adanse se ba bia wakono asomdwe ni bambo ho ohwe se de sitie no a se ye kenka ye oru an kọ ho no commander ne kọ ho no 1 nse mbeche se bi okọ ye na ne manyina kire se na asomdwe ho bambo ho na nso no na owuo ne wo ho no owuo asie owuo hinta ho a obeku no edume bi anipa betimi akoba bi a bonsam na eye adwuma pa ba eniema betimi afirase se akoyi ama wani age ni odwuma akoba bi a bonsam wo ahonbone na eye adwuma pa ho pa ye pa ba okọ ho a ayase no bonsa eniema bi a wo de kọ ho no afidi eye ma nanso so no ebedane west ama okra wo abra bomu dedi kan no ye dedi kan ya je kushia no tama commander no eba no kushia no ekire anidie se wonya respect stemo say on so wonya respect ami fo ni nyina nim cause oye army officer but all ban so no je onimyansa kushia no sia na kire se ye anidie ode ma no ode obuo ma no te be nde pa ye pa anidie a ya na etimi de ma panin so ya de ehia pa anidie no obuo ebi ni manes nya kura unyamesu mu na no nyame boa ye be ka ho asem pa ye pa na afi nya no nko o invite no ko ne ntuma dan mu invitation mi wa na invitation nya na se nka wa na o eso ni o anaye onim sa ho to ho ka ba ye bo no se o bera me ntuma dan mu wanka so o mani kun ntuma dan mu na je wono wanka sa ne ntuma dan oba na o ne tent o no timu ana ni kun so de ho but wanfa na nko ba me fa nko mi kun de mu da bi o de ne ko ono an ntuma dan no o pene so nti ya ne dum be invitation mi ho a ya na efi say ye na de kira sam no ya na nya papa ya na efi ni yi o eno da nchen so a o kan se ma o nsuro ayi nkuran se o se ni nkuran se commander me nsuro ana dum be ni pa hian nkuran se so ya de bi ehia pa eyi hu ni suro ene ho po efi ni pam ti sam o se ni nkuran je se ni nkuran se commander me nsuro na wa ba bi ye commander nse by implication wa ba bi ye ti ko akoma to yem esuro ya de bi ana ekum nipa nanso woni obi ma ne hye wo nkuran woni obi ma ne boa wa bra bo ho a dum bi ne ehu kan na hu de wonye asam ba akopɔ bi kura betimi aka kyerɛ wo no
ebetimi aboa wabrabo nyinaa mu commander no nso asɛm a yenu abai ka kyerɛ no nso no ɛboa no nkranhyɛ yade ehia paa eyi ehu ani suro efiri nipa nso abrabo mu afei ɔde ntoma kata na so na ɛkyerɛ sɛ ɔde nasie ɔnya ɔsɛ de afei de asɛ officer asɛ de wa hide ɔde ntoma kata obi so afei nipa no obi yɛ nhu ne bio ɛwɔ hu nipa ko a wɔyɛ ti afei de ɔno nso officer afei de wayɛ save ti Syria ɔde ntoma kata na so wɔn nyinaa no yɛ sua de so ɔde nso so paa yɛ paa na afei commander no ɛna mo brain obusa ne nsuo sɛ mami nsuo no request ne request no so ne nsa kan ne mpokura onyama ne boro so yɛ ma ne mlek na nom yɛ de obusa no kora no yɛ sa ma de kɛse no so wo se de ahotoba ma ba bi yɛ ma ba bi ahoto ne nyinaa no yɛwuhu no bɛkeka no yonim sa afedi wa ba bi yɛ nti obusa je nsuo no je na amana timone obona timone a nka ka bi kyerɛ no nti ɔma no mlek na nti ɛno so ɛyɛ ɔma yade ehu hia paa Christopher ɔma ni yemu yɛma bebre no ahɔ a giving paa no o mse yakwa so nyina yɛ bɔfɔde ma Nyankopɔn afɔde on ba bi o na personal giving to God na so wɔde ma nipa na ɔma Nyankopɔn krɔfoɔ ana obibia na ɛno so ka ho bi ɔman ase ɛyɛ giving ɔde de ɔwɔ bi ɛma no tia mom ya na de yɛ wɔn so memfa bi ɛma na no so ɛboa na ebie kwai na fi nso no hase nso no obisa ɔka kyerɛ ne sɛ ɔde request bi to nanim sɛ wɔsɛ na onyina gate hɔ na sɛ obi bobisa sɛ obi wɔ fi hase a anaasɛ ɔnka kyerɛ ne sɛ obi ani hase ɔno de adwene nso obo no fi sɛ ɔwɔ adwene ɔno de adwene ba na nso nim adwene nipa na ɔne ne kasa no wonim de woni tiri mu wonim je nso wapene so wate wonim sɛ wɔka sama kyerɛ obi a ɔdwene ne ho wonim sɛ wɔka na sama kyerɛ obi a ne ho hia no wɔka na sama kyerɛ obi a ɔpɛ asɛm wɔka na sama kyerɛ obi a obetumi aboa no ba de sɛ obi a obepia no dum bi nipa yɛ kan asama kyerɛ wɔ mo ehu tai ehu pa enye nipa bia na wɔse yɛ ka yɛ asɛm bia kyerɛ no nanso ha sɛ papa no onim sɛ ɔka na sama kyerɛ ne sɛ mesrɛ tinkomo ɔne ne die no sɛ ne tamfo pa no ɔne ne communicate ba ne onim dum bi a yɛ tamfo pa ba ne yɛ kan asama kyerɛ no yɛ kan yɛ yi secret no nso ɔda ne secret na kyerɛ no so obi ba ka kyerɛ sɛ mini hɔ secret bi na ɔka kyerɛ no nanso onim sɛ secret no maami ebegyina so ayi bibi kɛseɛ bi de atia no yɛnyɛ very careful pa yɛ pa nti nipa yɛ kan asɛm akyerɛ wɔn yɛ ehia yɛ pa mo nso Nyankopɔn a wade asɛm ɔde temu yi yɛma yɛ ni na hɔ ɔwɔ yɛ akristofoɔ mu awarefoɔ mu abusua mu baabi bia na woni ni wonim sɛ wo ka asɛm akyerɛ Yesu sɛ na bɔnsam na aka kyerɛ no wobɛnya adwene sɛ wo ka asɛm akyerɛ Yesu na sɛ na sɛ wo bɔnsam na aka kyerɛ no yɛ very careful wabrabom yɛnya abayisam ne abayidwene sin nkyɛe yɛmfa abayisam ne abayidwene ɛmmɔ bra bebree da bi nanso yɛhwɛ yie ɛwɔ yɛ abrabɔ ho nyɛ saa ebedum ebi no na wanhwɛ ni a nkomodifoɔ no nipa a wɔn ne ka okɔkɔ mu nsɛm wɔn ne ka o secret no na afei deɛ wadan so na agu abɔnten nti yɛhwɛ nkomodifoɔ yie paa deɛ wɔn ne ka o secret wɔn ne kyɛ okɔkɔ mu nsɛm wɔn ne ho kyɛ mo hu de hayen de yefie ni ya ware mu ni ya brabum ehu obu wane ni secret bia oni pa asema sidi wona me ne ka me kokɔ mu nsɛm waya de bɔ me nsɛm ma metu kyɛ ma pa ye pa sɛ wo ni pa bia kokɔ mu nsɛm de obia nim ɔno kwa na nim ɛyɛ nanso edu me bi de ya ne ahwɛ ni yie na ebia dabino ebia na nipa beyi wama ɔhwini a ɛnɛ nipa yɛ nyaatwam na nipa yɛ hypocrite ɛnɛ wiase o nipa yɛ hypocrite o yɛnyɛ very very careful pa ɔdɔ ha bibia yɛ ɔdɔ san no atoa da pa so ɔdɔ ha enamfoɔ ɛkɔba nuafoɔ ɛkɔba awarefoɔ ɛkɔba ɔdɔ ha ɔdɔ mmerɛ nɛma ebrenu a na so kata na asɛm ba na abehunu ti asɛm ba okɔkɔ mu asɛm nyinaa no afei ni nyinaa ebepie na da sɛ ebepie tiaw ti woni nipa edi nkɔmɔ na oyi wa asɛm adia hwɛ ni yie stadi nipa ansam yɛn stadi nipa yi ansa na waka asɛm mu a ehia wɔ pa akyerɛ no ɛmfa wɔn so ɔyɛ wo yere ɛmfa wɔn so ɔyɛ wo nua ɛmfa wɔn so ɔyɛ wo maame ɛmfa wɔn so ɔyɛ wo ba ɛmfa wɔn so ɔyɛ wo ɔdamfo ɛmfa wɔn nipa ko ɔyɛ stadi nipa yie
ansana uhu nipa se nipa se tia otimi aka wasam akyere nipa no so ana nipa de nya nipa nyina na ye na mum nipa no kwafo de nipa se nipa ye nipa wo ye no kwafo a so one 9,000 years kura na obehunu se wo ye no kwafo so nipa wo ye no kwafo one 9,000 years taw de 9,000 years almost wo ye no kwafo chese na ebi se nipa no kwafo de wote ha na wote wonsesa na no nsesa ana nya mienu nka we ne na de ache nka we onanda ne ho eye esu bi woni pa ho nya atwonfo na omta danda ne wo mo ano danda ne ye ho ye ni esu bo ne ye ni esu na ye ni esu sisensa but nipa no kwafo de ho na benya 1,000 years kura no de wote ya na wote de waka na asem efinu mu aba no sa pepe na tie ebete sa da bia ma no banya atwonimi de ordinary be kasem nanso ni mu de na de o kan sa da tie enye very careful pa ye pa na minim se na onyankopon asem na esiesi obi bia to bia enhwe na onye no kwafo woni nipa na mo mani pa hu sa wo ye no kwafo mani ya brabo na nipa ho ye hu ne but se obia die me kan se SISERA commander akopie fie bi mu na oka bible no odaye fe die wo da hate onim se ne ho atono akoba bi ye ndi wa dama ne ho atono enna bi wo ha na na boni o sleeping bi sleeping no bi wo ha na eye na boni onim se eye owuo na no wada enye na pa o enye na pa commander ti wani o na ehu na ewiase de wo ka wasam nyina kire no yo dabi no obetimi ada afi wada nso na onan egu abonten sasema ya bibia ye cool ewiase yetimu na mfomu awarufomu adwumayem enipa ne omonam bibia ma ya bibia ye cool asamba oni nipa ntemu a okoko mu asemu bia obeyeguo okoko mu asemu bia asamba nipa ye cool odobre mu no bibia ye cool asamba na atija eja ne ja dawade enum ne ja danamfonum ne ja busuanum nya na aka se asema na aka asema we hu asema kire me nya we say nya asema se kran ka woni na but odobre mu no nya nka bibia ewiase mienhwe yi o awo Kristo ne di ahwe hu yi Kristo ne di wonta anyesa wi asefo na ensem kora ba yi nkrofo nkoko mu nsem bebedu adi Kristo ne di du mebe kora no obi kora fom a na se ohwe yi mienhwe yi e woni pa ho eni de si nyina no awo de mo hwe de si nyina commander no ohunu ye na ni so nyina na komato ne yem na ma ne timi daaye ni go ko ne hu so akope baabi hoye ya ma na de ani adi ya ma na baabi atena ya de na sie ya ko sia na ka ma ni de respect ya ma no ni de kasia pa de ma na se commander to hu so baabi ko ye no afidi hoye betima ko baabi o obetima ko prayer camp bi the so called obetima ko the man of God bi ho unim so ko pasum die unim so ko payaransa ko baabi o ahase ne be frase ye se ko yi ama o ahase no ba na wiye no e be ka de se awowo commander da na egu abonten ni pa ya da ana spiritual ya da ana ya tamfunya ya ni o unse se commander se wa na se je amana na hate pa no ana enya dia nka je betimi eku no obekum obekokaje betimi je na commander ubetimi de da agokum commander wo hu oni na nso wo da no afi de se nani oni wiase bio sa system yi na afi oni bi ne nsantime mo ne bio na adwene ntime mo ne bio na ntime mo ne bio ena ma je eku spiritually ya da uda spiritually ya wani mi sibet ma takewo ibetimi ekun we Kristo ni a we mama ya da se bebre Kristo bebre no a da honhum bebre no mre yenko a mom yan sore na edume bi a ha se no commander da enso na egu abonten oni so akoba bi eye o nipa na ne di nkomo nipa na ne ko nipa no me hwe yie tai hwe yie papa wa bra bo ho papa hwe yie na bi e se di e kwa e benya somdue e benya mwa ana bi di agoro kro ngofo no maka yansam mu ye ni agoro nko ba di agoro ne mo fanyansa to ho fa dwene to ho ne nipa bia na ye kan yan secret nya che no
di etimi kan ye secret nyina che no ne onyankopon ne nasem on de waka wasam che na obetimi adama na yeye di obetimi aka wasam che wo mo an onyankopon ene nasem so onyankopon nasem di ehu secret bia wakwa bia mu woni ye bia mu a woda obetimi ada but apart from onyankopon ne nasem di ye very extra careful woni pound ukunu kura hweniye oyene kura hweniye and hantre se odo ho me se odo mene mu bia ye cool odo mene mu bia ye cool na sa sam ba na be hu se afedie se obi ya wo secret afeni obi ya secret pie na onyankopon na asem de ente sa yenye very careful enti ye sunya de ebetini yakọ ni efese yakọ ba bia ahotowo yakọ ba bia asomdue wo na ebetini esi na fi ama yenye gidie so wo be be de ye nanso ebewi ase ebedu mebi no na owuo mu na wakoro papa yi awie no owuo no yekun no eni de ma wo no enye fan full respect ekwan bi obi do fa so enye fan full respect enye very careful yem ye ni na ho oni ba bia akọ na me kan wo de se ya asem to wa e bia wadwene mu no wo ba bia be ko na ba bia ye be ko no so ye nse ho nyankopon edume bia kristofo nyankopon eboa ya kwa hodo nyina mu ba de bonsam o se nipa at once o se nipa kakra bia kakra bia hoto a kakra awokokora se ye pene kunu a yemena ebi wati mana duani di anza ne yekuno di ye very careful ndi ase nipa fam no di esi ye nyina no deception o fa nipa fam di a de je ye nyina na da so nipa de na dwene fa nipa timi ni nia fa sa akwa so yesu no kunu di a nipa fam no na da ba bo nyankopon nyansa mu di a na am so nyankopon asem ntino na nyankopon nyansa di eje nyankopon mom ne na ma na dwene ma na di a yesa ni mo sen kan nipa fam no no na dwene yesa di a enen kan ye owuo ni mo nyankopon na ma ne nyansa di ko no ntino ena ebu ne se etene ti commander ikun no nipa ne da ene ikunu wo da ene ikun no spiritually wo da honhom no ibekun di se erwade ehu ye mobo sanya enya ruade ne kan ye hu a sanya ruade ne ma jail nyansa ondimi nyina commander nim sanya nyankopon ne kan ye hu ntimi ni atamfo nku ya atamfo ze de bibia ma attack uni pabia ebi bibia nya ma how ti nyankopon na asam kora bia hu ni mfaso ma eye wo de ekoso na eba na ebi hu na men sanya nyankopon se ruade ma bone bia emma na ruade a enche nam de asem na ba na wieye tu nim se na obi anya futuo ne adusan mebre nu afiri mu na awurade a wokan ye ho no na me etimi di atamfo so nkunim na me etimi ni atamfo di facie ani ne etimi di o mo so nkunim ti awurade a o ma yenya nanim adom no awurade betimi ama wanya nipa bi anim favor but see free asia say ye niam bia enema bia ni say ye ya God can turn favor to this favor. First what we say God he can turn favor to this favor. And the nyankopon betimi the same God can turn disfavor to favor. Adom nyankopon betimi ama adom onipa wanya onipa nim ana bia adom bia nipa bedum o betimi ama adom no adane kora. Ena obi nso a enkane ma nso favor bi enna bra bomu no nyankopon timi maninya favor. Ti nyankopon God can turn favor to disfavor and favor and disfavor to favor. Fashion wadwini mu. Yenche emimsa enne enya desua bebre enya de so bebre pa yie nti obia momoden na enipa de onyankopon ayede ho ato no so no na oboaye nti ebeduru mebe no na onyankopon yebehia nyankopon mo ade a adofo no yemfa ye ho nto awurade so na yemma awurade na sam no enkoso enya ho oden ma ye mom ye no wono kuremu mom yenwene die nyankopon pese ye adwene die nyankopon pese ye nyankopon nim ebre bia enipa obia bewuo nanso owuo die ede na ebeba nyankopon nim ebre a commander na obewuo ba die obewuo ato ne de beye no ma na wuo nyina nyankopon panko be yefuru ama no nyankopon ehu ye mobo na awade nso emwaye na yemfa na sem serious na nyankopon asem nya somdue ne nkwamaye amade wodonfo no nhyira asem so maye na asem ne ene ye ntafe bo eda na se o Yesu din mu amen.